Adolfo ene mo hwɛ Secure East TV efie nsɛm nko a Secure East TV ene ebo modern asɛ obɛhwɛ edwa a yedi no Friday a yedi ababɛka ɛyɛ kwasiada dwadie a yedi ɛwɔ Asante Afigyase yɛbɛto ɛyɛ Afigyase kurodua ne mpanimfoɔ no kyerɛ sɛ Afigyase dwadie ebere bidui ɛma no bepie mu efiada ɛno ne piepie mu ade firi fiada a ɛbɛbepie mu kwasiada enti kwasiada no ɛbɛtena ase a na kwasiada bia na bepie Asante Afigyase a wodi dwa a edwadie no a kyerɛ ɔmagye atum ana kwasiada ɔmudi edwa no nenum enumunyamfoɔ ɔsɛe adi a ɛbɛyɛ MC ɛbra na MPP aban ɛwɔ so no na His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo eyi no so enumunyamfoɔ ɔsɛe adi a ankane no ɔyɛ MPP chairman no omedi MDC ɛwɔ Secure East opani ba no hu sɛ daabi kwasiada dwadie no nkoa ɛmoa ɛnam sɛ edwadie no bi wɔ no mu a ankomunya baako ka ho abɛboa akwantufoɔ ɛne wɔn ɔtɔn adeɛ ne wɔn nso wɔ Asante Afigyase ne no nso atimi aboa ama assembly no nso anya revenue enti ɛmoɔbɔ mmɔden a ɛyɛ hyehyɛeɛ ɛma yɛpa ho ntoma introduce Friday market enti ɛka achievement ni bia omunyamfoɔ sɛ di yabrɛ so ɛna o introduce efiada dwadie ɛwɔ Secure PM nsin mu yɛbɛbɔ panin naba so ɛwɔ anama wotuyɛ ampa aboa yie pa enti Secure East TV yɛ okay ɛne 2026 yɛnhwɛ ebrim bɛpem saa bere yi edwadie no omunyamfoɔ sɛ di ya ɛhwɛ sɛ ɔhwɛ amana kɔso ɛwɔ Secure PM nsin mu ni kuropɔ yɛ Asante Afigyase no sɛyi ɛna esifateɛ Asante Afigyase asɛm ɛne yɛ kaifa edwadie ho ɛne market no ɛno nti yɛbɔ aproko yɛ sɛ market a omunyamfoɔ sɛ di yabrɛ so wɔde baayɛ sɛ efiada yɛ ni dwa no agye agina anaasɛ agye ne ho agyina ne nan so nipa gusu a participate in fact wei fiada dwa ana yakotwa yi na nikasɛm ne anigyesɛm ɛwɔ mu ne sɛ efiada dwadie no nso agyina ne nan so ɛne obepie mu Asante Afigyase a efiada ɛnya akwadwesɛm koraa street no mu ne baabi a ɛsɛ dwadie kɔso bia no dwadifoɔ no agye hɔ abɔ so a wodi omu dwa enti we drone na ɛyɛ entamontamu no nyinaa no wonsɛkyine nyinaa sisi hɔ no ne nyinaa dwadie kɔso Asante Afigyase efiada dwa ana Secure East TV ya fly drone na yɛde kɔ wiem ne yɛde twa market na mu ahu ne sɛ efiada dwadie no nso so agyina na asɛm a meka nyinaa sɛ Secure PM nsin mu ne kuropɔn ɛyɛ Asante Afigyase sɛ wopɛ baabi a yɛdi dwa yɛtɔ adeɛ ne yɛtɔn adeɛ yie paa wobɛpie mu a stores ahodoɔ a ɛwɔ kurodua mu a metimi aka sɛ ɛkɔ more than 400 nanso ne nyinaa mu no enu anwumre no na obi anya nano aduane upe kure mu yɛ busy paa ne yɛdi dwa wɔ mu na ubie adwuma ana wotɔn adeɛ ɛwɔ mu a ɛbɛkɔ paa de a metimi aka sɛ Asante Afigyase number 1 ɛno na ɔka no obi nti ase obi mina wɔdi kum nanso ne nyinaa ɛyɛ nokorɛ eti wei yɛ Friday market ɛwɔ Asante Afigyase ana wo ne saa no Nyankopɔn adom atim agyina deɛ mesrɛ no sɛ Afigyase ana sɛ wufira mu aninye Secure PM nsim na afira mu aninye ɛnam sɛ enipa pii ɛwɔ ha sɛ mu a mu wɔ control mu no mesrɛ mo mu wɔ adwuma bi a mu bebia mu bebia no Secure East why na bɛboa wo yie paa Asante Afigyase the district capital Sante Asukɔre so obetuma bebie bi hɔ no mo ɛnam sɛ kuro bi no nyinaa yɛ twin town a ɔmo nyinaa di dwuma ebom deɛ yɛsrɛ ne sɛ Afigyase ɛyɛ kura sabram no kasa yi emu ɔhye yie paa edwadie bibi ɛkɔso enti edua no ma Awurade atom nsɛm mu a mu wɔ akwantuom ɛyɛ amohɛ mu nkyi na mo maboa na Afigyase kurodua no ɛne Secure PM nsin mu ɛne na Asukɔre ne nkuro ketewa no entimi ɛnkɔ n'anim ɛmoa bi a wɔ biara a betimi di abo Afigyase kurodua no ɛne nkuro a atwa ho ahyia ne nyinaa no ɛne na Asante Asukɔre do bɔmmɔden sɛ wode bɛba bɛboa ha yɛ Secure East TV ya probo fiada ɛno no